Oye, asem papa biamate ni se Yesu yodo. Oye, oye, papa. Oye. So, on ta na se aboka. Ah, na lawyer kura ba ko yese. Abusia yama munyina mo akwaba eba nyansapo kasamfonyini so ene obade adom ode yankwa cheyen biu na ho behia se dan da adwumadi ahodo ayedie na yede som yahwefo ene yetiefo no yede ebesomo nokure ni mo som pa ahodo ne mo nsembisa ahodo amode ba mo boama yefidie no eje ntere ha ekono ye ne so na ye neji munyina yeda mo ase yakase yabobom nyina mudin a yabefom nti yahwefo nyina da yeda mo ase midin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ene masanso nya Black Power ya mre no bedi nkomo enansem no ayede nam no menim se bia Black Power bia no obetumi aka ne mfimfini a wonyina baabi dia ene yese aboa no anasa aponkyere ne da wo bewuo ne behunu ne tentene ewie dwumadi ne na mo a mo betase mo ahunu baabi a wogina mepesa me kyese ne bedi nkomo afa yewura Canada Japan yete ha ena woni anasa nsem sore ye mre bebre mfie kakrani ekoswa na fa ha panyini we beka we ekokot ye ne sei pa no twa no de kowie ya ne se enyire se abrochima mu na asem no kokopie ye kwasi buroni kuro so US court tena so kansem dodo no afa no kobo wo mu kuro enam so kura ma anas areme yaw anas mo ma ne yi nanim Ghana ha court ama na enyi nanim nanso abrochire de wo yi nanim ye behwe tum ye kura kwasi buroni ene ye bibefo afa enu akire no ekokowie ye se $18 million $18 million ebaga na seka mu ye bebre eno na court ene wo mu ewo hofeku ahodo ehwe kamera wo mu de to yewura Canada Japan so sansa asem ne kwa wiye no na efa dodo no a wodifo na wo se de amamre kura akire no wo a wobedi bem wase mo de odifo patawo it is $8 million na court share se wontua emfanto ho we ye free senka anaso benya ho mfaso bebre empani se wonu mutu ade udi na twere no ano ebra na yewura Canada Japan wo kɔ no wo boa ne ho yie ne lawyers ahodo ene wo mu ebetimi akukire nsam agu nkrata so ade agina kwasi buroni mra no ene na preso no eyeye ekowie se sika no yate so se hu adwumakuo bi mra ne no ewie ya eba bewie $500 ene odi baga na sikam na se dollar no eye 13 cedis kura enka ya 6500 eno na akwa wie abusia ensem yi san ne yetase mu afa ba ko adi bim de nanso ase huro bi beba baabi eno na ye ba ne Black Power ba bedi ho nkobo Black Dunia. boko de Boko. what asem yi Mate. wuti sika no Mabosi sa 80 million na tia ba 500 beba. So ne panyi be ko na umpum. sese yi na se panyi ne difo Ne se akwala wo so ne panyi be ko a umpum. asem yankasa ba ye fofra na ekọ US na wo free se hwan ne bedi bim Asem no ba ye no na minim se tema metietie nsem no na se ye papa Canada Japan oni evidence bi a kire se ono ne kum sa bland we anas ne kum swali koya atesem na Ghana hankwa na obi kokoto a na makoya atamfo emra ne yenim ene nyina ya de ya kwa akoka ntimedia me bompa e ma tema mete $18,000 no $18 million $18 million me bufu me papa Canada Japan o papa no me bufu ye o papa no me bufu ye yentema me bufu ye ne se sika we ne senka abrofo no gifiri ye papa Canada Japan nsem a kametimi ne mensa si me bu se me papa na nkasa ne pe eno o maye ne sa yenti America sa ne se onye citizen wa America ho a enke yentimi fa na se bon kwa America se kwakodi because of a citizen ho so ho asem no ti se won free kro ni mu a eden ye be free free Ghana se bra court wo tumi be na bloni wo betima free wo se wasem bia ba court e wa abrochire ti take free Ghana e bra because of bloni ni sikanim me papa ne citizen wo ni bra eno mu hu ni nyuma e wa abrochire wo se ye de se sika we to so de a obetimi atua
enti na nya anase asɛm ne kɛkɛ ɛna na ɔmo hwɛ so agye sɛ sika no asɛm yi wo na wo ka na foforo no kura pa na meka kyerɛ anam kyɛ sɛ ne wo na wo ka na foforo obi anim sɛ yɛ wone anas asɛm no a ne kokopie hɔ ɛkɔnam so ma 80 million ɛba ne sɛn anase ɔyɛ broni anase ɔyɛ bibini men hunu nanim sɛ da wɔn nyina nim ana bɛda hu so no sɛ ɔkɔ bɛyi w'anim anam kyɛ sɛ bia obi me papa ka na Japan twa ade photo de ba bɔnten wɔn a wɔn hunu anas so ayi nanim da mahu sɛ Ghana deɛ ne yɛ sɛ ɔmo amana nyina nim men pɛ sɛ me kyɛ sɛ ɔno saa ne tiger eye no a ɛyɛ adwuma ma ɛno a na da hɔ no enipa miɛsɛ timi siesie ɔmo ho sɛ nti wo nyina so ɔmo yi max ne firi n'anim aborɔfo no kyerɛ sɛ wo ne yɛ bɛdi ntumi bɛka asɛm abra bɛka ta w'anim ada wo ne sama ne bɛdi asɛm nana bia so wasoma ne boy bi na kɔɔyɛ wasoma ne boy wasoma bia ne mɛma ne bi na kɔɔyɛ wo bloni deɛ bloni ntumi dabi itu de ogidi sɛ anas ɔno ano no no yɛ wo gidie abusua nso fabra comment section Ghana problem no anas na ne kɔyi n'anim no ana yɛ ne mɛma ne bi ebi so enti mɛsrɛ sɛ Ghana yɛ mpanyimfoɔ no ɔmo a sɛbe ɔmo agyapadeɛ bebree wɔ aborɔfo kurom no me gyina fie wei so sɛ within 3 years wanhwɛ a wontumi mfa sika kora ma Africa wobɛtena kurom hɔ ayusu sika na ɛwɔ hɔ na so ɛyɛ me ya sɛ ade ntina me yɛ Ghana ni manya asɛm wɔ Ghana ade na abro frɛ me sɛ me mmra hɔ medi asɛm mɛsɛ twa ticket afiri asɛm me kwa kodi asɛm sɛ bia na ha asɛm de bia ne mu nyɛ duru ne betuma asi mnam sɛ bia sa wonya citizen wɔ kurom ade ntina bloni plot black court Tiana asɛm sɛ citizen ɔna sɛ citizen wɔ America hɔ nti mutimi di asɛm no wɔ hɔ no so ba on sɛ yɛ wɔ nkrɔfo bi wɔ hɔ a ono mo ka asɛm a na wahwɛ yie ɛwɔ man nim because sɛbe me pɛ ka yɛ pɔ na dwene ɛnyɛ nkwala adwen o adwene mu dɔ so te aseɛ wo anas me si de bi ɔna Ghana problem ka me baby sa sɛ wo mu anas wo kyiri dada ɛnyɛ no na ama wo ka bia ma dabi on sɛ me ahyɛseɛ no me papa ka na yɛ pɔ me nyanka bi ma no me fire no me gusu fire no so sɛ fine wobɛtumi akɔkuru mu ba ni kwa so mo agapade no mo na ayɛ den akɔkuru mu because mo hu na agapade nti no mo de sɛ sika to no tisi in case wo dwane a no mo aton na agapade ateka so ablofo yɛ nkrɔfo bi o mani brade nti sɛ wonya citizen a ebetumi afrɛ sɛ brada bɛdi asɛm wɔ hɔ ana me nti bi da me nti bi da me huru bi pɛni nsɛm da obi ebetumi afrɛ obi sɛ mete ne manya asɛm wɔ court ana ka take it be na me kotwa mpo obi wɔ abrokyire no yɛ Ghana ni na wɔ asɛm wɔ ha ɔba ha me oba ha me yedi untimi nka sɛ woyi asɛm no firi ada kwa abrokyire because ɛhɔ na wote so menim nkrɔfo bebree a mo me bosomfo kora na asɛm wɔ sunwan na land bi ɔtɔɛ ɛwɔ court ɛwɔ sunwan court no mpanyimfo no nhwɛ no mo nka asɛm no yi so enso sɛ lawyer ne kokɔ ginam ɛne ne nua obetuma kwa koginam ade no anka sɛ ne me London ntino yenyi asɛm no mla London ne yenka enye yi because nipa na ne ka asɛm no ɔno ɔyɛ Ghana ni ɛde na afrɛ me London asɛm no ko munim mo sɛ so enti ye bɛsɛrɛ mpanyimfo so ɔmo a mo wa japade wɔ abrokyire no ɔmo wani na hɔ kakra ma yɛ na ablofo no ma sɛ ɔmo si prane no sɛbe ya nkɔ sam fifira ma ya nsa nkɔ hyɛ boase wotɔn wa dan no kora wɔ dan no wɔ company wɔ na ɛba sɛ wo so obo afu wotɔn kora na sika no bɛdɔ na da ba Africa Black ye wo ade we yakɔyɛ nsa na hɔ nananom kora yɛ sɛ obi nipa mienu ɛkɔkɔdi asɛm a yɛse asɛm anya da me na apai ɛda yɛ korodifo ana korodi bem yɛ ma de wodi fo no mpem bebre tua mpatade bi ɛma de odi bem asɛm yi bi akɔ akɔsi US hɔ unhunu sɛ ebia na omutua wie no ɛbɛkɔ akɔyɛ tan bi kɔsi sɛ me na medifo ɛna judge no aka asɛm na mawo eti me kora bɛbɛm tirim sɛ bia akora ne judge no mo yɛ baako ade a ɛkɔ so yɛ wɔ mpɛsɛ yɛ ka ho asɛm kakra on sɛ Ghana na ono obi nya asɛm wɔ court ana akɔyɛ adutuo ɛne manson hwɛ court ɛte sɛ asɛm asi fie na wo maame afrɛ mo sɛ ɔmo siesie ana obi nim no korɛ na ɔbɛka ɛno nti na ma anya man ana sɛ yɛ nsuo no ɔmo yɛ powerful because sɛ ma de we ayira na mabuso obi asɛ onu hɔ na metimi akɔ nsuo ma ka sɛ asuo bi nim obi a ana sɛ me nkrɔfo am no mutu mabuso ma de ayira obi asɛ onim ɔhɔ na mu de untwa ntro ti ma me hu nipa ɛwɔ no hɔ asuo no bɛtena sɛ yɛ nhwɛ mu sɛ da bi enni nipa sumasi wɔ ne wɔ nipa sumasi eni ti na ma Africa sunsum sɛm no ano ɔden no ɛna de ɔmo kɔkan no abrokyire no
se ani bere betima ba mu no ana hye behuru nipa wo na behuru no menim papa kan da Japan mbohuru no e behuru nipa asa kura motu eska ana se seska omfa ana se ma me number me aka se metua ma papa o metua asem no na wonka hu asem no me kan hu na broche wo ko bi asem no de me kan hu am tese broche wan ko bi me obi odin sa kaka ne bi odin sa ka me na no mbo 18 million de 1 cent so na 500 ba na so betu ye hu se nkosi aga tini 1 fee no na 500 de obetu metua 500 metua 6005 metua wo de mami am kwam de bekwa ko na ko die me de bekwa ko ana se mfrɛ me na me send na send ba na phone so on ta na se aboka sa na hu no na lawyer kura ba ko yese ana ba bia wo no kura no se atwa ticket na go ye nti asemu ya to free say waboka say na sa so wade ko ye de emfa so wadi bi mu so wadi amia ba bi an se be ma wo ho se okofa mpana wa akiri na busu nim no na se be ma ne ko firi mu a na se oba ne isu mpana nyekuna enu efiri kuna trimu se uso mpi bra sa ata wonyem ala se ne rent kura aso ana osa ne papa no so awo entu bo so bu anu anya fem no de na ba se me ne be ma no de busu no nya akola no ko mba bi so ye woni me bi wo ha Kennedy a kire se ampa we be mo betima president saa na wo hu no e de ntia me ka saa ne se enyu obi anene obeye wadwene ne beye pe entina ya na mabisa se saa na wo hu no obi nya be ne be ya adwen ba omo a omo nim de me ka ne de omo ne me ya adwen because on say ehia obi a oye kukodufo on say asem ne ba ye no se Kennedy obi a nkobeko dwato a se bia wo na se nya asem ne me fi mesi na because ka we abeto me fi dia no ode bo no so tana se mu se da bi se mimi ni evidence dia ese woni kun no dia ono so twitwa ntro bebere atoto nkrofo bi so ama ne sa nkrofo no wa fi ase na evidence ne dia because the oma bribe no dia waje bribe mu nyina ye chemo de mu nyina ko court anase de mu nyina ko prison mani ye enti ye mu sa se wo mu anas e daada wo mu ti se referee no de sika ko ma ne se wo mu ye hye kotoko na lawyer bi wo ha no akọ daada magistrate bi wo akọ ma na ponchi wo fie ne wo nkro ba ne nyina na ende wo sare camera video mu a ode ma make mo kan say blackmail won ode jiji nkrofo sika no e ba sa no na o se ka Kennedy boaboa sa nkrofo no nyina so ano do mo ko ni ko di asem no se anase andamu a so me na dia me mpene ho asem ni se wa udi sika ko so obi a na bi afidie ko yi no enti se udi sika so no hwe na se fidie yi na sa de ne ba bonten sika so de obenya no uwi anu asa ka kire ne se asem na me no ye no ho video ni wa ma misika me de wo ba bonten wo jiji nkrofo bebere ho sika kura obu 1% de ba bonten na de ni besie so obecha made na sare kamera sim so na sare makwa bonten se me ye corruption so ti asie enti se wo ma bribe ne wa wo je bribe no unyina wo se enti na so obi to ade kro no de a de oto ye ne de okoton ye nyina e che omi no nyina nke ba ne se na obi tim ko mo bi bribe no aka se me hwe da ko ma ne bribe so re hwe ni anye ne hwe na otimi hye max no oti Ghana mpanyifo anim asa kufu ado kura wo hye max ko tana kufu ado anim so enti ye woni ma bi wo ha media mani age se papa ni case we o free sen kesi ye no yewura Kennedy nka obetumi ayi asem na firi ho de abagana o ye citizen ho no de untimi timi nyima kire wo ka no ho a iso ka no ho a na so onye citizen ho so a enkomuntimi fa fon no kura mfre ne se obetwa ticket ma miana nti se mini visa fancy mini passport na mini plane ticket a obetwa ma me akoka asem na sana mabana ana aye wo hye so enti no eye se asemu abasa because me say me papa ko kan asem na no evidence na ye de asemu aye de ato so me de me ma proof sisi a me ma sem bia me kan bia me ma proof enti e ba sa no me yanam so me papa we de wa anya de because asem no unni evidence ya abukwasi buroni so de yemfa yesi ode fa be kire me enti sa $18,000 $18 million emusa sa na asena nkasa kura bia na wo bi dana na judge na wo tena sekura di sa asem we no enyam bia na wo bi njomu hu ni se Kennedy wo sika wo japade okromu won ti amfa bo kese an 23 so a na se ya ka asem wo kwa na ye ne den yan hwe na manyosem
Yewura Kennedy Japan me nyi ni se wona papa no so won free MPP o da bi won free enso say kamia say wo mo a bo na chidom say bia ye hu nipa na ne ho aka anase ni political party bia me hu na so Yewura Kennedy Japan de yenim say wo NPP ni adan no bibi say ntumi ankoso ase ekoye say ye ja wo no nko an wo ye na de me da ase obe kai se mla ye ba beto aba o mo se free bi 10 cents ase hefo na to me pa Kennedy Japan so nya MPP fo na enti wan kasa kura no wani edin na akukoduro no no kura wo kanti ye pa wo kura pa mo free party ni no wasanya asem enti wo mo chachire ye yodium na o ya wa han si enya ne ko si se ske fuka metimetua so me kura metimetua na anase kura de na ye mawre ho saa 60 million na ye giama no ebi kura nu tam say papa ni ntua kura na sa aba fom bi ana watua wie sisi ade de aba di eno ana ha me nim se watua de dollar na say no ana watua eye enko so nsay so ho they say wo fa lawyer wo twa ticket ana saa 65 million no kura aban no beti bi obeti tax e wo so lawyer kura beje say to asa akoye say sika ensuo sika bi we ye no ni a kire nso ne panyi be kuna umpu na ofri say bi $18 million no eye adwuma na Yewura Kennedy Japan wo se otua wona papa no no nti na me di si wo so ka obo no so betimi aye nhyehyɛ ya ahodo bi a wo de benya na asena mo no so ya gisika bi ama no anta na ase de ne nsem bebre ho e bi ti sese on se panyifo bebre a se na ntachi kura de ne kokooto a so on se na ntachi betin na kokooto kwan be so firi se wo se wa ma me bribe maje wo so na de bribe no bae di se me no me kokooto de na wo so kokooto na adwen be na ba otim akoma ne bribe dina me se de wo ma bribe no de wo je bribe ya chia mu nyina mu koje so nti se office wo di asempa de a wo kon tenten ba wo ni asempa wo atenten huru tia oto mi kokura treja ebe de so nti me de me anas oye ebe ma ate se me a on fa ne nsanya adwuma na ne nsan kona no na wonyan se adwuma we eri adwuma no oye isem twere adwuma yi oye investigative journalist na anti nsan de na oye ne papa I can nsem twere adwuma nti kan nsem twere adwuma se just o ma blind one san no wait mesh mu bi no mum de ye nkyere adwene no na ade koye ne mum na adwuma di a wodi ode cameras ne ade die ne de oye nsem twere na nsem te se o se o de Ghana omo a wanya wo mo no wo de omo ko for BBC asede baby do international no kan say BBC on na nsem nya ne video be ma be fire no ha ya akura baby a omo ye na ya kaka asemi na 65 million ya ere mani wo de be ko BBC so akwa kan asema ma wo de bim na 65 million ya de ma no wo de be ko ala so e kwa o fa so ye blaster be sin ne blaster anya ye bi be sin ne blaster ye ada na okasa say on the asa na ase de onye coach na onye coach no na ni si blaster so unim say ablofo no kura be di match ya ho abatan because of announce say Ghana je bribe so and the blaster bo match ya ni referee ko jire mo tan Ghana because Ghana dey say blab nko a mo fa ye nya hwe Ghana ablofo mu ye nyina na ase so na men kan say obi atima ka kire say ukuro no ya azanfo mo nka no kure mo pe bribe je wagigi sika nkrofo a wazan wo mu nyina wode fidie so mo fidie wayi wo mu nyina no ade no mfa anko abrofo no so kasable wo nwi so wode o na mfa nya abrofo no Africa na yadwi mu ha nti no de ne nam ha ye woni ma bi wo ho a enye se obi beje bribe no aka asem ba se also person won dia obetima sum ne fidie se kwan be fa so a ne bakura na ne be fa damfo na benya kwan akọ ne fie kura na woni ne be fa damfo no nya kwan akọ ne fie enti no men tena se na mfa sika nko dada obi na nsa am gu Ghana blaster emayen e se court nyina na wase se magistrate fo bebre din a oye na se obi tifie na de aponche bre ne se obi a me ba na anya asem nti gine bo am uwi ana ade kamera video me se me blibe na aponche nti wonu so mbo ndu betime wonu na nka blibe asem fidie no wasum no atom so nti obi nka se bone nkoso ba wo pese wo yi obi to ya didi a I was offer na kwa say we ya ho ma asem onim say Ghana so obi pese wo boa obi a otimi obi pese wo ye obi boni a ise me meti asisi
na se me pese me yo bonia me fo adamfo chenche bi a me discover tata wa ada me di tuo be hye wonsem se kobokoro no adwuma se na wo ye obetuma atwuma no afoma so madu sika sa e na oba bi wo white me tena se na abayifu apena ne se wo kokko wale wo ba we na ko se na bibia enti nye se obi fitin ya na oye bibi se wo yi wo mo bo nipa bibia nta akire wo Ghana anom ye 100 a emu 10 pe na bibia nta akire mu nante ni die bi ta akire bo obotan nta wo yi obi papa oni mi se nkrofo bebere atena fam ema atitina manisika afewi akire no ne yege because sika na odi ama wono o ka se okay dwuma na me de ma wontimi nya afama de ma me akofa no we wadi awie enye deko wadi awie so enti na wo se ye hunu se se bebo obi dia ye mfa ne kwa so ne mu anipa menim sa na ase de wo mpe na sem me pena sem ma ne dwuma dia odi na me mpe o mpe ne dwuma dia okay on fan pepepe nge wo free se asem ye court no na wo hwe se ampampa wo bedi bem ama $18 million ne ya twa ma yewura kan de Japan ama na tua on dey say na buta na ni age o twan so bagi $18 million awo Ghana ha na Ghana ye obi ona ni bi obi o da na se we de kentua ona why menim papa kamuntua na obi enim nyansa che obi enim nyansa che o betima bu agu na abrofo enim nyansa che o mo ai enim nyansa se abrofo no kare Japan lawyers na se broni wo abi before nko a e kire mo se na se we da mo nyin tonso num ne yansore ngo o da akwai se mo tena se kan amasem ne bi ma tena se o nsa santikasa ye obi se ye mfa badwafo nye nko a enti asem no aye nwonwran basa mo nyin tonso mi na ye nko ye ko baby ye ba be chile ono wan o papa so enti ono no wo de me nem papa ide wo de menim de otimi ye yi se ye nkotwa akokonko abisa nwia duabɔ de wo dem ono no wan we wan ko ye hwe o se asem o asem we de ma anya hwe o we de me busa mpanyifo no se enko ba bia ti manya hwe se be ko ba bi dia se be ko ba bi dia o be ko ba bi dia nke be chichira to ayo papa nti on se de be papa ye no onifo so what you say ese na se wo ono so ni evidence bia oga so onifo a so ni evidence bia chesa enti omo anase atwitwa ntrato omo so ama makwa bebere nti o de etwa bito so ye oya so ono de o evidence anase de sesa ponche no de ma na age ne bribe se ska no de ma wono wo video da ho ne to ono so koma bribe no so ana na so ni video ne da ho enti ya na ya mo miska so fantonzo no enye sika ese wo mo fantonzo enka na sa court na atwa sika na ma no enye sika mo fantonzo on se na yelo to abado etwa na ntwe bi se ono na nananom ayi ni se o meye president nti u free se na ntwe etwa nti o bibia na nananom nta na tiara ebetimi asisa na enye sika se edi tonso so na so on fan envelope mu ma obi asem fan tonso na Ghana wo de Ghana 65 million de na be yo Ghana kanokore emu de e ba ye na asem no aye bibia wo ho aha kwa 65 kra yemu uja ama me bia am se rubo so me kra be di awi se de asem na kan wo wura mo sisi ya me wura ho asa na aburo kire no mo gi se sika no ana wo free se bia se ankoye se yemmo ne ka bi se ne nka 10 you can say $10 kra na bia nka ye beje no na me ye hunu se asem no wo di fo ana se nkrata o de call ye no sa ana se ne de asem no call ne nkrata na be bebere nya jani sa na wo hunu ana sa na ti o sa na ti so se wo so na ye se na ku no ana wo proof se enye wo na ku enye wo na ku no dia wate wo ho asan di we na papa ko to nsu me sinye nsuo sika ara na opa huru sa enye nsuo sika nsuo sika de eye sika court atwa to na wa hwe we sika eno na mimi free say ebi anka court anka sa sika no nso a ke be ya say ya wie mu nko ne saa akwa o ya wie mu nko na we dia court ne say o ga o de peru kana that president yentimi nyaa osa obeto ma on kwala ni pe kakra ba ni black onyo eno anu mo kan abronye so ochia abronye betima chia me ukodi papa atama wi abechia me sao udi natem say ya to aba no wie no na papa say mo ko tanki to akode da ase say mo ta akiri ni mu ye pese kai wo mo say mre foro sa wo yani na wo sore ko didi atemu a wo chia me ti wani watemu wodi papa atem na bi obi agira na bagina wo ana wa mo papa nso din so onfa bi mre ne ba power
Katachi. Now we are politics. Me. Me nya politics ba me kama dwen. Ewo ho. Eyo papa nso de Me your man papa. Eti ofiri sa abro nya anya ade. David. Saa tam say no say e kam MPP fo nyina ka mo ho bom. Na omo hwehwe niema. Se de be ya 4 years time no. Se bia AC ko yi Sefu Jamfi a sha se $1 yi Ghana fo bubu fu pa. Nti e be wa MPP asa ba power. Because me bomb pa so mo nkoso ncheche. Na mo nse no mo chi da for adwene. So ho. Nti se bia bibi kura na asi a enye saa mre we na o se o granting interview na se o na TV station. Ko didi obi atem se what you say. Na nyam bia me busa abro nye se odi mpapa atem nyina wie. Ka na mpapa de che no de aba na. Ane de minim. On famrai. Mo baji. Ayi chiri kokko yi ni ma. Ye de ba mama me o ko bola na o de ko. Ka na o de ache no mo je ayere. Na wonim se obi ache na de anko didi na tem. Na se obi che obi ade no ka asati ya na no enye force so obekwa. Ade afon so na kan de Japan ayi kaseti ano. Abro nye kasa yenim. Meba ohwe. Abro nye kasa yenim. Meba. Enfonso am papa ye ya idi na tem ne se. Wase de na waye. Me busa question ma busa. Wase de na papa ya and odi atem. On se obi timbedi santehina atem. Na woni nyina so. Nti ono obedi candidate atem nyina so na de. Ebi ana ya amanyosem. Amanyosem ten. Say abato. Nti abato na abro nye free se Kennedy ye beto aba. Say the osi so pa wo mo ne ade ne ho nsem bebre nti was wanya ade. Katachi. Yen hwa ade bi se ye nyina ye party ma. Ena ye president. Ena yenim mra se wo usika betima fa krata forms no bia no. Yensi obi akwan se ma obi amfa forms. Ena nipa na ko fa forms. Ena mo wie ye MPP fo na nkata tena se de 10 census eto no so. So tiase ema ma ne bi kura be didi na tem wo ho. Enti bo so de ba bonte no so bufu ye se na se na tie dia anye na ne o so obi aka na dwene. Because una mo di kan ba ntum fan se ta 10 census no mo de to no so no abro nye peto kire se onim ho hwe na. Enti onim ho hwe na ade na abra nye ba bonte be ka se da bi kana Japan de wo boa yen e wo party no ni ho nkro ne ba nti se wafa na form so a se ne nye boni bia ye to aba no onya wanya watena se enti die no ye ya Kennedy ye ya asem boni be na Kennedy kan ya o mo de sa 10 census no to no so se ye 10 hunu esa wo se fa mo be die kan de on famra ka kire ne abro nye wadawroma wa ye wi ayesro ye hia kan na papa de ma wo no fa ya de bre why se won famra wa no on fan ko papa ho street da bia ye de kan ma no fan ko si hwa da bia de safo de ma no on fan si sa me ma me ko bola kan ma me de ko bola na sei ade na asa wo pese osusu jegu ade ni mu ma asem no kra na ko ye no a eya na ase de ne twa ene akofa abronya ba asa wo pese osusu gum ebi su kra na mpre ya abronya nu ne ho o ba be pache wo on se hwe o man ba pa ho se obi ya de ne nya obetima frɛ no because obi a wama wo ka ada de won ne wo ayonkofa so ti ase e ma me kura me kai se ka na se video social media kura na abronya o da Kennedy ase so nenya ka no kura no sa ma onipa ofuro bibio ama MPP party ni kura to ka ma wo mo o so no de wo ye de so ho enti se waye bibi kura na se nya a o se wo frɛ no o ebia papa ana me nua ye beto aba u se ne ma ona se ya ko thank you to yi en de onko ka bibia na na o tam no mo so gu na nim ase o mo de mra 10 to no so no se o party bidie ni ho nkro ne ba no mo de to no so no sa tam na wo we no ameka hwe ono ne bu fu ye de wo se de o ye yenye on de ni party ye woni ma bi wo ho a na obi a woni na sign ana wa ye o papa da ye nkase ntia na o se de pa bia de shintin obi a wabo wo da o kase tia na obenya no me obi a sa tam no ahia ne mo a nka bi abo bi kura kire wo we etino mo anti won do nka na ntum na mfa mransam du to no so na ga asore mransam du kura nye 12 Ghana say we are say mransam du mo kan nye 12 anya makoma ko 12 nti Kennedy nko mama ne 10 dia ena se mo bo ne kumfo aka tutu no mo che hwan nti ono nko ani nipa wan ye bone wo hwana obi o ka no kura bia so wonye se akonfo bebe ta me nyina me no kura me kantia so nti se Kennedy no no ankasa ne ba okofa aka ye lansisi ye police for chi na o mafa overload police for wan kanche police for so mo fa ne ntum so nipa se obi o ka no kura bia unim se abato no mo mpena ma Kennedy a mo wie mu ma Kennedy nyina aye ba mo nyina ne se Kennedy hadwen ebi su free so ba ya
ko betimi aboa pa nso Obaya ka one touch o. NDC fo suro no Ghana wo de yenhwe jeje. Enti Kennedy ko a wo ko no ho no. Enye party nim no wo ko. Se obi beka se atia party, so obi gu party ho fi. Ena ma no ko sa ntokwa no. So enso wi akire no mo se na no oya. Enso yenhwe jeje, oche ma se be ma kura twa o ma ha mu ma. Enso no beka se. Ada nipa ka no kura na mo de niam akekere ho apese mo bere na se. Because Kennedy no kura ntimo beto be president. Na watamfo yi mu yenyame. Ohene. Ensem se bi esi aya na ohunu se bi firifiri miamia bebre na aba bebubu ma na se de eba na akotwen abronya nso de abai onipa wuntumi oso no so be pa ache Pa ho ache o be pa Kennedy ache ewe oh wan hwe bi wan na nyani station wan abronya nyani station na abronya kotena e omutimi stop na me ade am mpene se wo ye ho friend se kotre wan tuntum na de fufu atu ato ah so ye adwuma wura enti wo monitor station enti se station ye de obi betena so na o ka asema na bi ametena so aka bibi enye na ho koba asem tia wo ni akora me ne di nkomo a me ma cha opa kora echi na adwuma wura ba be pa ache na anya o content awie ama de video na ko asia awie afi na be pa ache ada no start ye na o man stop no ho se na ende ekọ enti botae be na o de ko studio ho enye Kennedy Japan di no kotena ho tika untumi de no nyintu na ye ja tumi se wo station watena se manipa na be di nipa na tema wi a uwi a wasa betena o be pa ache ase dem se mo kotu Ghana e kotu je mo ambrenti bibia ne no bu kotu je fancho on fa nkokot on fa wan kokot me papa fa abronya nkokot so didi obi antem Ghana ha etun do kokot na no on fa untumi so nko bia na utumi de asa wo chepese o chese ni TV so na abronya kokot untumi de ya ni asem ne chawpa ne yin ntum ba abronya ne no problem ton fa nkokot nti ne chawpa ne de ye pa beje pa yenye na se studio wa no tena nti mfanse wotia magma bra wo monitor station nti se bibi koso anyo no be fresh mo stop ntani pa na okasa one man stop no na kan nsem nyina awie do baka nyina wa kan wie uwie ya asa be ka kire se o pacho o han no panicho abronya no panicho na se station a koy na panicho na Ghana fo no pom cho black nka me hunu ye nka kwada ya ade na nka panyina tea no panyina tunufo enso kame aye se wo man yi mu wo mo ho ba asem bebre ye mpanimfo no enti mankura ne nka bi u free se yesi de odi akiro sua de odi animu nante nke bi obi kura bi a wafa abronye se ne mentor ebi obi afa wuntumi ebi obi afa mpanimfo awdo mo aba asem so mentor enya bambuo bi na ebeba se wo amisua wo no nsem ho nsem oba akwada ka bi enye yi MPP party ni one hundred better opposition achepa enye omo nko NDC ka ho NDC so nkrofo bebere o ne se NDC so mo power mo so mo mbre na ba emre so ni nka so e de ombeko okay so nti Ghana ha no on se ade ba ko a ekunye ne se obi a panyi kasa onwene ho hwe papa ya se mo be kan se esa agrada ni mo diskan ko a mo nchine mo no nti papa wo pe Ghana yi ana se on pe Ghana yi because agrada wa chitafo nsa agrada nso ne no one ne yiri wo issue na no obi ne wo yiri wo issue a be ma de ma mi no ko afa ho be man to kwa de se be ma ni kwa so ko so nti se agrada ekọ so diskan ekọ na se boys na chi ne bo no a ise NDC fo no madwa no nti so mo so kwa kan to kwa no ho bia ombebo fence hosting ana se hwan no mbebo no tini ni se okasa se kwa so okasa ase sisi ano amanyosam ni nti no eno na ma ebrebia na yehunu ne se Ghana ni nyina yi ase mpanimfo no ye di omo pe se omo ho na sika na kodie obi ya kasa on se omo party omo obi am se friend propaganda propaganda ase chire se ye enkomodi ahodo ewa amanyosam a wo ba bia wo no wade bia wo beye bia no me gina so aka se we de wo ye bia NPP ni ana bia wo ye NDC ni nti ena wo ye sa nti se ade na ye kura me enye ma me ha na se pese chire se entro no kure se ana anya sa entro ai no kure ese so NDC wo bia MPP wo bi ana wonim so mo bi metumi aka na se sanse asam na se chire nso tumi chirim se de me ka na ye ntro ba me fra ntoma bia wo bebia ani nkura na ansa na hu se ye ntoro no ne madidi ko ha nti ade na mo se mo bo oman no na oman ni akoma edam so na mo bo babunu ni mrante ne omo mu ni adwuma ye na mo sa akofa bibia se me betwa ntoro no nokore se do ko abla chira mama nyose me bi ho sa na nko hoda na wo sa man sentwerefo de na min hunu se o de omo so ye na ne ye de ise na se buro ni mra de ye bi ne ye de minia aduru time se mpanyifo no
omunjai ni bi omuye because sibia this time no social media ni ntino enema ye simple nti say hunu say obi boa on say any friends na social media ni ho ya nka to are ko obi anim de owoye so na ye radio French na ko betana so na o ka French a ho anete nipa dodo se na ti ase nti ne bo si aha de ne nwunwuna ya ne ye ko ba bi ba ne no so de media na aba ne de se o ka asem kra na French mu ebenye obi ba chire mu otwi obi ti chire mu yeso ye beti ase nti ye besire Ghana se sebe ye wo bibia kra chen Africa fense Burkina ho ye wo bibia che wo so kwa bi jen sisi ya ketachi onka se kura ntokwa si mu dani yo ma yi kurum efekeke so Ghana ye hu ntokwa bi a aba ye dan ya bubu eso ye timatena se ma kwa menkroma niema a wo ye nyina factory bebrebe enen kese adwuma bebre na asase ya mo ye nyina no nsuo afabi nwura soso afabi mesi wutimi ko ba bi na NDC esi dan MPP aba so won to aso no so asini de won nchen kese odwene ho kura onte ase sensa asiniska ade a aban we ya o sen ka ye to aso no ba o se me ye me de foforo so eno no Ghana fo sika o Ghana fo sika nti aduru time se wa se ye tena ase na se mistake bi ni ya yensan ko yachi na nka me say mafa me to parliament wo na nka ne me bi wo ma be kire cha me se ho de nya botre ye de obekọ me mum shire ni na mfa nko ni na obai ma bo shire father and say hanya parliament father and mfa nko o na se pra ko biare no kura na a bona tai na shada tare fukuro e de beta ko data chim ze o ka na kwa wa shada o kwa be bokata se wo tamu a ye bo shire no kisa asema ba na wo twa ntro ante ye mo shire e be bo shire bisa odi pa ya bodu ya guzo Black yes also chia ye abronye de me nchia no oni ni nchia me ni nchia ni wo last word de me de ntem ni nchia ne se ye nyina na ade ato ye nyina ma me ewu na se yesu a o se ma me te ase me ne ko enti ma me subi ne funu no dia nkwa betima ye yi na so say ma thank you to ni bi na wa say party na wi enti dia na party no wa say na hihye be na wo ye e na wo say na dia na afre ne ka kire no krofo di na tem de twene nsem fa no ho dia na tim be na social media so kai nka hwe wa nka hwe onso kwa ne ka oso obeka go so no waje ka so ti ase na me de ma chia mate ene ye so de me kan nyina ne say obi ntan obi na obi so empre obi asem by Ghana no enye MPP enye NDC dia ye nyina ye Ghana fo ye de ehia obi a oba obete yesu a yesu ase so ko say adwuma we so ma stop na mame a nka bia me ho ato me ka nema bebere na bia nka kure so no ebetima ye by yeni boho yeni bibia so hwebo pa ye yam chemical akola ntimi na akola chese mantem wafo nkwala obi ayale mfuturu na de ban take no kro mo dua se betima sa age eyi no na omo asa atwa take na ton so aha nyina first one ba na ndua na futuru na gye omo asa ba ye feeling ase ha senya boso ne muni omo ka ahwe ho a mo panyina nya suroku a nka omo da so ye sa adwuma we omo njaye so the through time say Ghana for panyim for so to me bia aya na DCE for no omo de da no aya omo nko rounds kwakra nko hwe de ma ekoso ewo ho na me se sika die nti MPP ba ye obogidi hu sika enema Kwable South DC ya no 100 na me cash ni sika omunye firi onti ombo na baso so aya ade so ombo na baso so aya ade se sika na mogede ko ye no enye omo a oman ma na omo sidan no ona mo sade go sika na mo baje firi on wo de beka amama no ho nti no na se sika na baje na ko a kakrama fa nyem buntu dwuma bia wo de yanhwe kwan wo ne nam so mantem ha e de na chese ye me san ko ha mo nkoto aba mi so ma hwe be kakra bia nto aba bi mu obi an to aba bi mate Black me da se pa se enen so okwa ya chia papa mame why na ka che ne se ska no nkotu ya omfamra na nka me ametimi akotu o me kura de ontu ya me ana asema me number am send man am se wo de mame amenya de asem yensem twe no nso yensem twe tu man fa number am send via me de be ma wo na ka che ne se buja se sika no waji mi no na so be ye abusi anya support TV suni aha na brema kwan na nso dwumadie no ye de asie yero akene de Japan
One Anas Arimiya Anas wɔn nsɛm ahodo ekopie US asɛmdibia na ekowi ase ma fe $18 million asesan bɛyɛ $500 a ene baga na sika mu ayɛ bɛyɛ $65 million ɛno ne yɛwura kan de Japan panifo kyɛ sɛ wɔn konkotua na mibisa asɛm bi sɛ aya na nsɛm no koraa no ebi mu de kɔkɔ to kɔyɛ de asɛm wo ho a wo ankasa wutibu abebu fo sɛ wo de kɔ no enkosi aga de ama me kasa ne sɛ $18 million etimete na ama bia $1 million tio ama $1 million atwam 10 eba 18 ekamra 16 emra 15 emra 10 ana wo de approximately emra $1 million ana $1 million ama 800,000 ama 500,000 emu ama $500 flat abusia ye de mbosia uwuram beberebe ahwe na sika no kura meje adom amfa anko eti ye de bo besa ha obade ye adom no de ye nkwache ye ne a ye besa nso ahia onyansapo TV so de aya na meka ne se mo amoba comment section ho no mo modem ana se mo nsem ahodo amode beto ho na nnema ye channel ye na ye TV yetimi konkan sebi se uba be ye adwuma na obi amfo wadwuma no so aya na se waye atoagu ti aya na bi mu ba ho amodem comment seba no yehunu pa ebere bi kura de mehwe senka me kyerɛkyerɛ din ni nyina na metena afidie so a ma bobɔ mu nyina akyia mo nanso mo dɔɔso 106,000 subscribers de metimi mo bobɔ mu nyina mu din wa ha ti adawro ma wo de beto hɔ a ye ne gye ho pa nyansapɔ ye ne so ye ne adwuma mu mpanimfo ka sɛ ye damase eburu me din di asonaba Kofi Mensa Abrampa ye kyia nananom nyina tena konya ye rotumfo de otekra re ne bra nwoma so ɔhene nkwan ye ma nkwa twedi ampo nyankopɔn mfiri basa yirifi adoye mu na oma wontena kunya no so nche emaye wonti ne eti baabie wa oti abunu ti abede kontonkoro wi abobrimbirim won ne dan wo setu nyamekese dase eburu sa oma asantaman fa ntoma pefranya sapo eya hoho pa yewura danso abiam onso ye chia wo eburu yewura Nick ye chia wo no mpanimfo ahodo nyina de mo so mo yeboa ye no ye ni so mpanimfo ahodo amoka ho ye ne mo ba ebedi nkomo ye fidie so nyina atena konwa ne nananom edamase eburu nyansapo na wagye so say sare na badwemmem obade ye adom a ye besan so ahia yewura Black Power ono so ne ma wo ha nyina ye kyewo mo sense kamenya asemo kamenya asemo anchia wo mana senchia de enye by force nchia by force na so mechia akonfo ene Black Power ewo fie ha ani asomfo ahodo a mo ha nyina ye da mo nyina mo asese brebia mo ma ye kwan ema yetimi ene mo panin ebedi nkomo abusi obade ye adom a ye besan so ahia kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame